Exodus tia duasa miensa. Na Awurade ka kyerɛ Moses sɛ, Simu free ha kɔ. Woni ɔman a ukoyi wɔn free Misrim bae no. Kwa asase a meka ɛho ntam me kyerɛ Abraham, Isaac, ne Jacob sɛ wasefo nam de bɛma wɔn no so. Na mɛsoma ɔbɔfo adi w'anim. Na mɛtu Kanaani, ne Amorini, ne Hetini, ne Perisini, ne Hewini, ne Yebusini no. Kɔ asase a nufusuo ne ɛwɔ sene soɔ no so. Na merenni wo mu nkɔ. Ɛfiri sɛ woyɛ ɔman a wo kɔn asene. Na maamene wo ɔkwan no mu. Na ɔman no tii asɛmmɔne no, wodi abooboo, na obiara anhyɛ n'ahokekadeɛ. Na Awurade ka kyerɛɛ Moses sɛ, kɔka kyerɛ Israelfoɔ no sɛ, moyɛ ɔman a mo kɔn asene. Sɛ midi mo mu kakra bi ne mo kɔ a, anka mɛhye mo. Na afei yi mo ho ahokekadeɛ, na menhunu deɛ mɛyɛ mo. Ɛna Israelfoɔ no yiyii wɔn ho ahokekadeɛ firi bepɔ Horeb ho hɔ ara. Na Mose faa ntomadan no de kosii nsraban no akyi akyirikyiri. Na ɔfrɛ no Ahyiaeɛ Ntomadan. Na obiara a ɔhwehwɛ Awurade no firi adi kɔ Ahyiaeɛ Ntomadan no a ɛwɔ nsraban no akyiri no ho. Na sɛ Mose firi kɔ ntomadan no ho a, ɔman no nyinaa sɔre kogyinagyina wɔn ntomadan ano. Na wɔde Mose akyiri hwɛ ara kosi sɛ ɔhyɛne ntomadan no mu. Na sɛ Mose hyɛne ntomadan no mu a, mununkum dum no sane begyina ntomadan no ano. Na ɔne Mose kasa. Na ɔman no nyinaa hunu mununkum dum no sɛ egyina ntomadan no ano a, ɔman no nyinaa sɔre, na obiara koto sɔre wɔ ne ntomadan ano. Na Awurade ne Mose di nhwɛanim, kasa sɛ onipa ne ne yɔnko kasa. Na ɔsane ba nsraban no mu a, ne somfo Nun ba Yosua a ɔyɛ abɔfra no deɛ, ɔmfiri ntomadan no mu. Na Mose ka kyerɛɛ Awurade sɛ, hwɛ, wara na woka kyerɛ me sɛ, fa ɔman yi kɔ, nanso womma menhunu deɛ wobɛsoma no na ɔne me akorɔ. Nanso wara na waka sɛ, mede wo din meniw, na woanya m'anim animuonyam nso. Enti mesrɛ wo, sɛ manya w'anim adom a, ma menhunu wo kwan yɛ, na mahu, na manya w'anim adom, na hunu sɛ nkurɔfoɔ yɛ wo manea. Na ɔkaa sɛ, m'anim ne wo bɛkɔ, na mama wakɔ home. Na ɔka kyerɛɛ no sɛ, sɛ w'anim ne yɛ renkɔ a, ɛne mfa yɛmfiri ha nkɔ. Na deɛ na wɔde bɛhu wɔ ha sɛ me ne wo mɛyɛ nyɛ w'anim adom. Ɛnyɛ wo kora wo ne yɛn bɛkorɔ no. Na me ne wo mɛyɛ adanso wɔ aman a wɔwɔ asase ani nyinaa mu. Na Awurade ka kyerɛɛ Mose sɛ, asɛm a waka yi nso mɛyɔ, ɛfiri sɛ woanya m'anim adom, na mede wo din menim wo. Na ɔse, ɛneɛ ma menhunu w'anim onyam. Na ɔse, mɛma me papa nyinaa asen w'anim, na mɛpae Awurade din wɔ w'anim, na medom deɛ medom no, na mehunu deɛ mehunu mmɔbɔ no mmɔbɔ. Na ɔse, wontumi nhunu m'anim, ɛfiri sɛ onipa renhunu m'anim nya nkwa. Na Awurade se, hwɛ, ɔkwan wɔ me nkyɛn ha, na gyina ɔbotan no so. Na sɛ m'anim onyam resi no a, mede wo bɛhyɛ ɔbo tokuro mu, na mede me nsa makata wo so masene ansa. Na mayi me nsa, na woahu m'ati kɔ fam, na m'anim deɛ worenhunu.